Right, Abusiafo, it's a beautiful brand new day. Jim. Mediano will give you the idea, aka I know wisdom will take me somewhere one day. And then, Ayo Penima Bosumi, Neda, a Tosso Dunkuno, our Afim Pinuni, a Dunu Miansan. 19 December 2023. So when you who give you screen to see, and when we said, a Weezy Empire TV, and I said, Kwadwo Nkansah TV there. So when you who give you screen to see, and I said, when you who give the pa, next, it's all about the exclusive news and entertainment. FIU Kwadwo Nkansah Lil Win, any movie production, a Weezy Empire movie production. Send your Yedika promise Ghana for say, Ghana for any Jew. Ghana for send your bear when anybody will want a few film and won't hear ye. Into Abenia bringing an Kwadwo Nkansah Lil Win were far to even though Ghana movie industry na perform by he being a sole person, no, or far to know say, you bear money back to back. You bear money back to back. Into hear a lot of movies near here from Boga Kwaba, Police Academy. Mifira, Sasia, Deboni, Edoso. Na ene, and then so you have for your set so you try your new movie. Say YouTube, and I say you the full movies and a baby go. Full movies, say 2 hours, 2 hours, say 3 hours, 3 hours. Full movie near the two because I think say most of the people na na series in the year when they have. Into Bua bet me a series na by a qua no assign or web. Yes, I Kobasa na intimate story na see. It's a Kwadwo Nkansah Lil Win after who say. From there, copy me we as best say it. Series in Yabako so post but she says so yeah full movies so yeah eba be go. Enti ya sha you production you try your full movie me no we are. We need the toso me ensa you try ya to need say Cool from Sikeni act anode. Na wo if you wo mechi aha na your movie setter yaba be try. This is one of the beautiful houses I walk Mantem ha say. Location ni dey coded me the better kakra. Into no and I try a movie na I think say most of the time I interview cast and the cast and as a characters na movie no nkwa na interview on and they will give my part one say a crew no just more behind the camera more mu kwa camera twa more record the sound more mu makeup they say more crew na boa ma movie no etimi be movie na nso ye ni pina be de e be didi nkomo na ye hu say na won so won dwumadi asu ye de esitie so when you subscribe to channel we a message so be me subscribe button so no we me adoma so say na be ya be ni abranyina the post new video bi ana won say de etumi aka media na ogidi ogin idea nti me nche won wo de emu afie ho ye hwese na location esitie na crew bia ye besia ne bia na ye on cut crew bia besia ne bia ni be di nkomo no so ye hu bra we de ba production we mu wa face challenges bi when advantages be na dwuma ne sen e wa ha sei na ye ne safo nyina atwen media na obi right abusia enti no emra so se na bi ka kan ni fi ha sei ye na ya establish ya na say radio adom ye nsaka ye di twa ye movie a ya to me din say Cool from Sikeni ti men chan ko e be refi ho na crew members ni nyina ye de e wo han to bi e be di kase ni bia no ye ne be di nkomo abusia fie ni de ano odin fie ni de ano odin wasa fie ni de ano odin dem bia na mka say ahonjo ne de nyame ngwa na fie kama si ba we one side view location ye kude ba we fie da masa ano odin ti bra cha okra na abusia ye nto aso na mehu ye crew member ba ko ye costume ubasini mu ye ka say costume obi o ma ye ntade e de hye etwa movie no I think say most of the people ni say no so you obi adwuma ntade ye hye de twa movie ni nyina na e obi adwuma no so wato ntade bibre egu ono so de manfo ma mo de ye de e hye movie no ana say se bia wo ya artist na person use wa card nso wo de ba no age na wa select am say sin we na be fataw ma me ntoma ma me nyini say efia obi si but what else ono so adwuma no ti me ncha wo kra no ye de costume a na e be hye interview we ase no nso ye busa na dwumadi a odi wa ase ofa ma ko bia bokode Jana dum bibia boko ye de radio ase ene de ye showcase ye crew members we Weezy Empire movie production menim say we on aware unim say BBC ba na maba be to achew ye ntia me yes and say be say ahwefo so hu dwumadi a mo am wo behind the camera no so mudi e wo ye movie production ti abusu ase na me ka kan me de menim say e friend na wo fa mo akọ na ye costume a e wo Weezy Empire movie production ba abra maba be to achew no ane de me pese ono abema ne bayo kaka ne di ni baabi a ofiri ene baabi a oti nyina ofa ma koyemfo de dikai midna ye Osman Kwabena Amuako mi frija achepram so na mete ahensan ewo kuma hu se eye mikrom kwa so nti bibia ni awututene ya na waduru ho nti ho na mete. Okay, nice one. So for how many years in the movie industry? Uncountable.
Hey, uncountable. Uncountable. Because me, I mean, years I made. By be out when you book na when you cry the best. With the young candidate and 10 years. 10 years in the movie industry. I will say I know one thing. There's a you can't experience there or experience pa. We were about 10 years and call your bugger. About the winner 10 years, I win your bugger. And the omo matra 10 years ko 20 years, you know. Omo ye odogu. Yes. Omo ye odogu abrochiri. Yeah, of am ko yen so far 10 years in the movie industry, you know. Would you any say? Me dwumadie pɔte a medi no wɔ movie industry no mu ne sɛ meyɛ costumier. Yɛka costumier a ɛyɛ ntade a yɛhyɛ de twa movies ne ade ne nyinaa. Ɛyɛ me ma sɛdeɛ sɛ me na ɛwɔ sɛ me provide. Okay. I think say most of the people no will feel. Omo nim say bia movie ni twa obi adwuma sɛ ɔno na ɛma yɛ ntade. Most of them na ya no nim say ya na yɛde yɛ ntade ba. Enti no wo sa say na wototɔ sa ntade bebrebe ni nyinaa na egu fie. Ana say wo yɛ ne say. Ɔhu sɛ yɛse kyɛnsee biara ne ne mmua so. Adwuma biara a yɛbɛyɛ biara ɛwɔ ntade a yɛde yɛ. Nti ɛduru sɛ yɛbɛyɛ adwuma no ne yɛkyerɛ wo sɛ adwuma sei ne yɛbɛyɛ a yɛbɛma wo script na wakae na wahunu sɛ adwuma no a yɛbɛyɛ no ɛwɔ sɛ mekɔtete bɔɔde ahaban na mede adura me ho, ɛwɔ sɛ mekɔpɛ bɔɔde ahaban bebree sɛdeɛ obiara bɛnya bi adura me ho. Nti ɛwɔ sɛ yɛpɛ bushi a ahaban ɛne yɛde akata yɛn ho, ɛwɔ sɛ mepɛ no nso bebree. Nti adwuma no na ɛde ntade a yɛbɛhyɛ ba. Oh, okay. You were talking about script. Now, what do you mean script? Oh, yeah, my script, because most of the people when they say Ghana, Kumasi and I say Ghana movie as a whole, but Lucas side say now you use script. Oh, yeah, my script, yeah, my script. I'll be there when a juma obey because a human never rent a dear beshe. Say, we jana who will be trebi. Na me share script in na me who say, ube use untadia bear 20 because we since year 20. Continuity 5 in the womb. So continuity 5 womb the anet is obe use ntade be 15. Na baako be kwa fuom. Nti e wo se me perfume ntade ka ho edura fuom ne so a wo be hye. Ama a differentiate wo tifie no. Ene wo kwa fuom ana se wo tu kwan a be nya tade a wo di betu kwan ama eno nso difference abe. Nti ye ma script pa. Okay. Abushan afin say you can say your church costume adwumadi mu dia very broad. It me pem no ye be shira che of am akona ye de na tena se 101. But ene de ye bo no cut. Ene de ye bo no cut ye ne tru ni na. Nti no, se na me dika kan no oye costume a one na ma ye ntade e ma ye de etwa movie no. Oba Weezy Empire movie production how many years? In fact, it's 5 years. 5 years now ni Weezy Empire aye adwuma. Na ba ye no it is saying oh, say 5 where do you be achieve 5 years? Set a bonny and county me in achieve 5 years. It is simple meet me account. Oh, so kind of so I think so for no man hear interviews be brave about thing. If you could the actually 6, 7, 8 almost sign you know almost can say we had the near man kuyi or has ya be this will be we act or has a bed then say we hit it. Now also say 5 years and antibody no. Adie womne say kana man ne okra ene tu kwai. Na omo ko ye no ye ma omo aduane di. Nti dura na adwo no enam omo de asi ho no ene okra asore ya na adwo no ko wi anam no no wi ye wantimi antana ho ene odwane ye no okota ekwe. Nti ade chi ye penam ya ye hunu ba kana ma ho okra ni ho. Nti de wadwane no on na faaye. Nti ye ja kana ma kwan fefefe ene woko oduru kwan ba bi okra hye no ɛhɔ ano wɔkra te besi kwam wɔte si kwam na obusa akana man wonua wo ba ne ebo midi wɔse wudi mpa a wugya na hɔ no ɛno ana me ba ne yɛbɔ nti so betena production mu a sɛ wobɛbu obi di mbɔne sɛ wobɛbu obi di mpa firi wo suban a wode bɛba obi eni hɔ kyiri fo asɛmpa kɔdo nti wobɛyɛ papa a oni ɔbɛyɛ o papa ba so ɔyɛ bɔne a ontimi no ntena ɔno wobɛtena kora ono betena mememfe enti me de say obi ka bibi boni bi amia de nhunu ade boni bi a Weezy Empire. Okay. If you so be adwuma you twaka. Why not? Enti me wa yere wo ma na me be ye adwuma ne ye ndua me ka
mede me yere ne me medi. Okay, let me bisa question in this way. The air bargaining and near the mouth. Oh yes. Adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ so no obiara ne deɛ da ɔne obi ntam. So what you say? Yɛpɛ ni yɛwura Kwadwo Nkansah no. Me deɛ da me ne ne ntam sɛ mekɔyi obi adwuma a me ne ne bɛtena ase na maka kyerɛ ne sɛ magye wo sei. Ansa na makɔyɛ adwuma. But ɛna me ne ne ntam nti no, me ncharge na adwuma da but me nwie na adwuma ma a ɔnsisi. Because the entire Mambusa question, I think most of the colleagues, at TV, so I interviews. I can say, Lilwin there, one in the year, Juma, old Piauka. Which you Campuna, the Pibian of body showings. Tina Mamma Mibisa. Sɛ adwuma deɛ wokɔyɛ a mefiri sɛ ɔmo a ɛbɛyɛ adwuma no nyina obiara charge ka deɛ ɔbɛgye. Nti wowie na so wɔde ma wo a na deɛ ɔpɛ no wabobɔ ahyɛ wo nsam. Nti me deɛ nte saa but me apɛ sei no deɛ mencharge no. Nti sɛ ɛyɛ me pɛ na memfa ncharge. Nti sɛ mewie no ɔma me 10 pesos koraa a m'ani so firi sɛ mepɛ sɛ me charge anka me charge. She say, Weezy Empire movie production, yeah, back to back. The next 5 years, who production say? Na say woka 5 years koraa me deɛ mɛma wo sɛ the next 2 weeks mobɛhu production ne sɛ aduru anim nsene production biara wɔ Ghana. Remember Baba free ah. Asɛm wɔ deɛ ɛde no. Ɔhu sɛ enipa ntena faako. Ebetumi aba sɛ matu kwan because yɛte ha yi obi koraa betumi a invite me o ebi ɔfa moako yɛne watena akyɛ wasom yɛn akyɛ nti bra bɛsra yɛ bɛyɛ 2 weeks bi nti mefiri ha na efiri biribi saa anaasɛ gye sɛ adwuma wura ka kyerɛ me sɛ nnɛ deɛ ɛyɛ wasom makyɛ me ntimi ne onyɛ adwuma bio ɛno koraa mɛhwehwɛ deɛ ma yɛyɛ bɔne a mɛpa ne kyɛw mepa kyɛw no wanti ɛno na ebi ɛde me bɛkɔ bae sɛ mesi biribi nti mentimi mefiri ha deɛ menya nwene. Okay, nice one. Last question. About Weezy Empire movie production, we are question me. What face challenges? Oh, say ɛno deɛ oyere koraa wo ne ne ti fie a nsɛm bebree wahu sɛ nipa ho adwuma deɛ ahom te kakra but ɛnyɛ deɛ obi bɛyɛ ne yɛbɛhwɛ adwuma ne ka nkorɔ ne yɛhwɛ nti challenges deɛ yɛfiri bi but all the same yɛgu so. Okay, challenges is it on the side of the executive producer? Kwadwo Nkansah Lil Win, and I say caster no mo ye adwuma na say artist no ebia wɔ fie a yɛtete ne mu nti suban no a yɛde ba ha na nyɛ baako ɛno na ɛwɔ sɛ nipa wonam a wodi hyɛ otiri sɛ wodi no hyɛ otiri mu a deɛ obi abɛyɛ wo ɛnhaw because ɛsono fie a me yɛtete me mu ɛna ɛsono deɛ yɛtete wo mu nti usuban bɛyɛ soronko na me deɛ bɛyɛ soronko but memfa nsɛ acha 1 month no a yɛabɛhyia a yɛyɛ adwuma ɛwɔ sɛ suban bi a wode bɛbɛ bi a menya botere na me no na yɛyɛ adwuma no successful. nice one abusia of amwako and I ne twetwe nkoma na friends why busy pa obi so a woton tare nti bi e be hye shoot na senti ene no se na bi ka kan no e me pam ye bɛtena tena ase of amwako kasa anyansa bebree I think say e be hu behia se e bɛte no 101 na ye na tena ase because se na osidi wo kra ne kraman story ne ye mfato ho no bani age na wa ansema na nka wo so kasa bebree no oboni nyina tofa nti of amwako ye nche ye beja ha se nti me pam ne ye ne of amwako be kasa ebusua wo location ase maka che say few member bia ye beto achi bia ye di be di nkomo nti me ancha kwa no ye nko ye next person so ebusua ye tutu ye anamon so na kwantifo ne ye de etie no are ya say aha oh nice one ebusua we then keep going inside because most of the crew members no more inside that they are getting prepared and they are getting set for work today na really your continuity but yasi a what try no move it ma beto achi ne ha die wo se onu si ebisa ne pa ko nam ka so we inside oba fe wi abokode okay e radiasi I wish I said ma mu video ye ti mu nim no medical ka che say your crew members wo set so bi e bi se ne bia ye ne be di nkomo na wada ne ho adi na ono so achi ne dwumadi a odi e wo set so na mo so mehu se ne a bi asitie ya eno na maba beto achi mi nua baba ko ba set ya me ne kase obi a
ɛne ne kase mu bia wo de obedwi bia de hyɛ wotiri yeah yɛbɛma no ada ne ho adi na wakyerɛ wo no so dwumadi a ɔyɛ ɛwɔ Weezy Empire movie production. Okay, a friend Melody Brahms. About Weezy Empire, yeah, continuity. Okay, abusua ɔsɛ wo ba Weezy Empire ɔyɛ continuity. I think sɛ yɛ a yɛwɔ sini no deɛ yɛnim continuity adwuma, but for the sake of ma mo wɔ fie no yɛbɛma no akyerɛkyerɛ na yɛhu ɔno so dwumadi a ɔdi wɔ ase. Okay, so about filming continuity to ensure say bibia ebe we pay mistake BNC na mistake be see you make sure say continuity you be the first person to alert the directors. Now over Weezy Empire so I'm the number one and only continuity in Weezy Empire. Now me say I make sure that scripts and directors are natural. I break the scenes down, give it to them, tell them the next thing to shoot at a particular place or at a particular weather or time. As I say now, the characters is who else shoot here. I make sure say my dialogues not more canon. So more can one master ma about medium close up and at the end of their conversation, I make sure that whatever words they began with is the same word they're going to end with. Now about costume, sir, though we have costume here, but in continuity, I also have to a special place to do, special thing to do. Now, always match attire white or should two be as one. Yeah. As and to sing two no. So attire na continue to sing two. But one now we have say sing one so blue. I feel like course in two now continue no question white. Now I said the whole story. Okay, mami nchem kaka your sister bro for some year ne depa. Enti for the sake of your help for now bia won say that bro because I think say ne kase mu no. The okay nyina movie terms en kwa wari ase. Say ye kase bibi e continue na ye se ne nto aso. Continue and I'm part of one. Nti yɛmfa ne sɛ bi a wohwɛ movie abon sɛ yasoma obi wɔ dem sɛ bi a ɔnkɔtɔ adeɛ wɔ abɔnten on sɛ yɛntimi fa kama ne ni n'akyi saa wɔ abla ɔkɔtɔ adeɛ nti yɛbɛdi ka atwa tama ne maame esoma no yɛwia ne yakɔtwa baabi a ɔkɔtɔ adeɛ no nti sɛ ne maame esoma na sɛ ɔhyɛ atale blue a ɛwɔ sɛ yɛkɔ abɔnten a baabi a ɔkɔtɔ adeɛ no the same atale na ɛwɔ sɛ ɔyɛ de ɔhyɛ na because of sɛ adwuma ne dɔɔso nti na nipa adwene ne yɛde yɛ nti to bi a refute ne yɛ de ɛba so no ye na si wo say obehwe say ade bia e wo say yenya ne nto aso no oye de oye di but enya sa na tie okay before say bete the work na sin na no say ka script what does it contain? Oh okay, script contain story now e bible story now e bible do major yeah and I contain cast I be use omo role omo play and the things they are supposed to say yeah so that's what script is. Oh, okay. Nti abusha for the sake of ya enter off no. The best we change na say nwoma ya okre. Movie na ye betwa na say sini ne ye ba betwa na story na ewum na ye ba betwa ni nyina. Ya twere wom. Nipa ye be hia omo e de omo atwa. Ya twere wom ne ya hyehye say ha say scene 1 akobeto kwa akobo ne yele. Scene 2 lemme betu the bafo. Ni nyina na ya de. Ya hyehye omo ekura. Continuity adwuma ne very broad. Say na meka ye na on cut. Ye body throttle nti no. E me pam ne be hyeda che ono nko atena se. Na wakyerɛkyerɛ na adwuma no mu yie sɛ na bɛyɛ a yɛbɛnya suahu bi kora na wɔ fie a na ɔsɔ yɛ ɔda yɛ so sɛ wopɛ sɛ woyɛ continuity a na woanya ho experience kakra ansa na wate akyi yɛnti nsim so far how many years in the movie industry? Okay 2 years now. 2 years? Yes. Oh, okay na 2 years no bɛɛ mu no wohu ne sɛn? Well, it has always been my dream to be part of movie industry. So maybe for now I think it's great. Oh, okay. Yeah. Na wo fie no na continuity adwene na wo tim sɛ wo de ba movie ma na sɛ because most of the people na ayi bi na esi na ni so bebule ma na ya channel no ko ba bi foforo sa na ade ko ya na. Yes, I mean totally true. Actually, I mean back in school in SHS now I always dream about being a star and I'm a background, Evan Nelson, but maybe my mind I got direction of things to do, but also talent or talent. And if God wants you to go to that direction, wherever they want to be free, so I was there one day and I had a chance to be here in Weezy Empire. Yeah, Weezy was so cool to me that who said, okay, I have this talent in me. Apart from acting, I have the intelligence of doing something else, which is going to benefit me. Yeah. And I'm going to continue to hear them this year. But that doesn't mean say me acting in the jail. I'm here. I act here. Oh yeah, sure. And you told me you dressing a woman say costume. Anti will be better. I was a could try this up. No, as I have a funny book now or twa nedumaso. Okay. 2 years now by movie industry. Over Weezy Empire, how many years?
Oh, I think probably 1.5 years. 1.5 Yeah, years. 1.5. Okay, into Uber Weezy Empire movie production. I had to say. Oh, maybe someone like I are cool. Busy Empire is great. I've not been to a lot of movie productions, but I would say it's a great opportunity. What I say. I mean, the name itself, Busy Empire. Look up, baby, like I said, me living in age now. I mean, the respect alone is massive. Yeah. And I feel so no. I see a lot of opportunities over here. Who am I? Say me, I'm a bad, Miss Mitra. You know how low Sini Juma these days, Yeah. but over here, who act here, it's Mhm. who's not here continue to essential. Hey, oh yeah, sure. I mean, like that is how it is. Mm. Yeah. The entire business of your show, I say most of the your colleagues, if you are quoting TV, so if you are a YouTube channel, so I interview say, oh, Lilwin the only near Juma win Piaka, we Piaka Krana, the only nabagin in the Yon of Mama or Poma, don't want Penoma Basha. Are you facing that? Well, me to me, no, I'm not facing that. And I mean, talk about what they are saying. Maybe when it comes to Busy Empire, I mean, when they say, let me know, be out to any other producer. Really? Yeah, because like I said, I've not been with a lot of movie productions, but looking at the modern city, yeah, me I hear no. I said like he pays even more than what is necessary to pay. I'm not saying this because I'm working with him, no, Mm. but that is how it is. Let me say, I benefiting in the brave. I'm having opportunities here. Also showcasing my talents and also learning new things here. I mean, Yeah. it's like a school to me. Mm. You understand? Yeah. This empire is great. Okay. Being in Weezy Empire movie production for 1.5 years, have you faced any challenges? Yeah. Ooh, no. I mean, the bad personalities, man. You know me. I don't have any problems here at all. Maybe I say about me, and I don't miss any little opportunity to learn over here. So I don't have any disadvantages. Okay. We don't know what the future holds, but what about what you said the people will be free? Well, uncertainties happen. Okay, but any bad, please be an opportunity be bana visa ka say, oh melody opportunity be America kono we ya Mm. no ko. I Oh, say, okay. Now say we be free production had there. Now say the do to kwan ko yeah, money abuchi. and now okay, or unless something really, really important to do outside. Yeah. I mean I have other dreams, you understand, Yeah. but to me, schedule for my life, let's say I really want to be a director. And since I have this opportunity, I'm not going to let it go. So while I was doing the directing, I have other things to also do. And once I do it, I make sure I say, I'm not theater of Weezy Empire. Ewusia utie ne kasa manyo bi na be chere say na adwuma bi what you say. Ah, nti se na bi ka kan no we are all set for shoot and be a shoot be sha ase. Nti no ye ma ye kasa ne wa ye bo ne trotro what you say. Nti no ye da ase so ne ye twen komo. Ye be sa so ye ne asa to achi ye next crew member na omo so ye ne omo edi nkomo bi dia na odi.